The warrior prophet Gideon for yes, you don't know. The warrior prophet. What's in the draw? Say what crap? What's in the what I know? All of the hours said that that man in my name for no. I was in so much fun. I'm before you now catch no. What is also concrete? What is also concrete? Say a dear. What is also concrete? Any other way? A dear crown. Now what she said. A dear number over here. Prophet Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet. So concrete. To me, not sending me. I'll be let you know one in my. It's about what you are not chipping in way. No more. Then you're a son. Then you're control. Then you're Jumapa. Then you're a anybody can say draw. That's when you draw. To me, to me. Oh, no, it's your cocoa. What you been in one on your TMO? It's like a kika way. But come on, woman of a waffle. That's also cocoa. Abusia say wadoma kuma enshuro bibia ne basa yi adom nyame ode na basa ma Moses yi adom kase esrem se jata nyame owamfo kase ne omo a obibia ahobu se enanwumre obibia eho ye
Odoman kumane ba popani metatro no abo bibia Ewrade enhyiram omo a onfa mfiri adom nko adom amusuo nka de ope wo seye wache onipa bia wompe wo yiedie Ewrade entua ne ka Odoman kuma ntua watamfo nyina ka obaso ano ahye video no mameli dia ho te sen oba pa Yehowa enhyira akwasi Richard Ewrade enhyira no ntutu anamo ensiye Florence Ewrade nka ho George Ewrade emwa ho onfa mfiri adom enko adom ade bia obi ekra ene nipadua ehwehwe bia na Odoman kuma emmoa ayada bia meka ogbo mpaya na wabobia ma wokra oba ren Yehowa enka ho na ontutu wanamo nyina nyeden ensiye ade bia obi bia ehwehwe bia no Odoman kuma emmoa obi bia tumi biara ebesore wo so no Odoman kuma ne basa yi adom nyame ode na basa ma Moses eyi edom kese esere mu sie jeta nyame omu a watin Ewrade emfa ejja endi wanimu kan wa wutie me ejja biara edum wo wabra bomu biara no ene ejja maso asimanim yi Odoman kuma mfa saa ejja ne endi wanimu kan se esum anase wo haw bi ana musuo bi ana kwana na bi da so ana wo bonefo no de empochire bi aba wabra bomu a Odoman kuma nyame ensakra wiem no man yema endane mam yimpa yesi ensi obi bia yie ne nsi ne kra yie tumi bia be sode wo so ene anadwin me soma wo so da prada nkrante bi akire ekọ watamfo so obi bia wo bọ wo ne wo madin obi bia wo bọ wudin na wo mo ne kwan papa so wo bọ wudin na wo bọ ne bọ ne kwan so wo bọ wudin hye ne ma bọ ne se emra wo so no Odoman kuma entua watamfo ka baby biara wo yefuo wo biara no Misrim mpompo no ebi entaketake wom baby bia wo yefuo biara no Misrim entontom no ebi entaketake wom de won pese wo beso o de won pa wani je no Odoman kuma atake no se de nyame atake Misrim fuo abakan no Ewrade atake watamfo abakan Ewrade enkunkum watamfo abakan obi pa biara wo be ma wudin so na nadwin ese wo koye bibi etia wo onipa bia wutie me onipa bia obema wudin so bekita wudin mu so koye bibi wo sunsum etia wo no ye bona dane ye ko wo mo so Ewrade onhyiram omo a onfa wo mfiri adom nko adom ade bia wo hwehwe bia no Odoman kuma enyema wo ene anadwi me no ebedi enkomo pa ene ye ba besua ade ewo sunsum mu pa Uhumi ene anwumere se ya na me di sunsum sem ene ebrɛw se sunsum adwa se ye hye sunsum atade ne de nan sisi de nkyambo so ne ye tere sunsum akonya so a ne ye beka sunsum sem ade ahinta ade a womfa wani hunu de efia bayifo ahyehye de efia bayifo asoma se emra wo so no ene na warrior prophet ebedanete na ene ye besua de afa ye kra onipa ekra ye ka okra kura mpa okra kura no oyedien ye ka okra onipa kra mpo eyedien ene ye besua de kakra mama Elizabeth ho te sen Ewrade nka ho ye amasewa herbalist me herbalist ba ko pe waka wogana ha amasewa herbalist Yehowa enka ho no ntutu anamo ensiye ene nwumere ye besua de afa enipa ekra ho onipa bia na yawo no wo kra wo sunsum edawumu wonim so onipa bia wo kra no dawumu no yaboa eje so onipa bia wo kra o yeden Alex Edu Poku ho te sen Ewrade enka ho no ntutu anamo ensiye onipa bia ekra eye aboa enti onipa bia no eje so wo kra aboa onipa bia no okra eye aboa ene di adwa na ye baba bedi sunsum nkomo pa me nua ba mama ono so tie me from Germany all the way from Germany me chia Germany fo nyina Odoman kuma enhiro bibia no tutu bibia anamo ensiye onipa bia ekra eyaboa onipa bia no ekra enti no uwura abusua mu a ye wo abusua no akra boa wo ho ena owu a wutie me no okra no soso no oyaboa so ti yasem ye wo abusuam onipa bia ne kra no oyaboa
ene ye deep teachings. Mama Mary what to say, Mama Mary 18 from England. Me chia England fo nyina. Onipa bia akrab no eyaboa. Onipa bia wo kra da wo mu no enti ne esese uhu okraboa wo yeden oda wo mu. Me say onipa bia na so hu okra na aboa a eti ni mu. Na wo hu ni anamo a wo be yeden ubetu. Ayada bia Kristofo be ka kire mo zehwe usunsum niyama de sunsum niyama wanje ani wanyi sunsum niyama ani a wabrabo ye mobbo wonnim sunsum amame wabrabo be ye mobbo obi bedi kan wabrabo magyaw ne kano kura kirew onipa bia no okra no dawo mu no oyaboa okra no a wodawo mu no oyaboa ento nipa bia wo ekraboa onipa bia no okra no aboa ka ne ho enu nti ne wura abusua bi mu a abusua bi ane akraboa edi abusua ne so ekuo na eye aboa ekuo na abusua no o makraboa edi wo so eye okuo bretufuo eye jata bretu enti bretufuo o mokoko ha wo mo pa because of o makraboa no bretufuo akraboa eye jata aduana akraboa ayo okraman a ejetua na no aduanafo na yie omo ye yie ne nsuo to no muso ja ne nsuo na ate omo ne aduanafo na omo ye okraman a ejetua na no aduanafo na omo ye yie ne nsuo eba no muso ja wa yie na se ne nsuo na ate ento bibia woni akraboa wo yeden odi ne so atenafo wo na kraboa bretufo e wo na kraboa agonafo akraboa ni aku enti agonafo no oma no atiye ena agonafo no so wo ko school mo ma ka brofo te se aku agonafo oma no ayeden atiye mame Annabel ho te sen Ewrade enhyira mame Annabel so etie all the way from Massachusetts Ewrade enka ho no ntutu anam onye den ensiye enti no abusua bia ne na krabo a yeden ediso agonafo eya ako ayifo aya kwa anobi a wo fra bisia wode enwere akoniko mu asachifo akraboa eye kwa anobi ebinom soso de yopete asene de ya apan asenefo eye apan da nkwa apan a wono no woda ne tihwehwe wiem ne titi senfam na ne nan hwehwe wiem apan da nkwa mianebo kwa ufuo nam kese no ne apan enti abusua bia wona kraboa enti wo soso a wo tie mi enei wo soso wo wakraboa oso wo de onipa bia okra bia wona kraboa enti okra no aboa ka ne ho ene ne ema okra ne yeden edi mu Yesu Kristo kurampo no oba ye no na wo yusu ne kraboa eye jata eni odwan enu nti yesi oye dujamu jata woye dujamu di njata ma baby one otie me all the way from Georgia me cha Georgia fo nyina na me yadoma next week yesi ma baby ade so yesi ne ehema ewo Georgia nti no me pa chew the invite mam Ghana fo am wo Georgia nyina nya me yadoma next week mo hwe manim ye baba bisi ma baby hima nti no onipa bia wona kraboa enu nti no ene teachings ne kwa wie ya ko bisa ko abisa ne ko hwehwe wakraboa toti yate ko abisa ne ko hwehwe akraboa odi wachi onipa bia wakraboa onipa bia abusua ewo ne de ena wo soso yeden ewo wo de abusua ewo ne de ena wo soso no okra na oda wo mu no wo soso wo personal aboa troti yase onipa bia ebi akraboa eyowo enkrofo na o akraboa eyowo no wo mo yo daadafo onso bi wo no mu a onye adwuma da obedaada manfo azan zantana na kraboa eye aowo
ento nipa ono no na kraboa ye owo no wo a wa kraboa ye odwan no enkofa na damfo esa wo beka wo owo is a full of poison. Abushamu ntie ne teachings ni ye ne e deeper teachings ento bi wo no ma oyo dadafo na kraboa no de ni mu no ye owo enti owo so ye dadafo enti abuchie bi nipa bia wo na kraboa eno bi wo no mu a na kraboa ye aginamoa ti kuro no honhom de ofa ne kwa wo bitimi bokro no wudi sika hyedem ha obehu na fa na kraboa ekita no no eye aboa okra aginamoa ebi soso de eye enwa woponyenya ento bibia wo akraboa wo yeden odi ne so ame unim wakraboa uhunu wakraboa uhunu aboa ekita uhunu okra na aboa nto be yeden akọ wanim wabrabom obeye den ye ne matimi adane amawo wo bi wo ho no mo na kraboa ye aginamoa kuro no no sa wi aginamoa ka ho atayi eno bi wa nano de odwananum hwe obi benwa hunu na kraboa wo na wanfa mese wa brabo obi benwa hu aboa odanimu spiritual realms na aboa odanimu na wanfa mese wa brabo obi wo no mu a na no te se wo defe sa oye mazanji wo musika wo wuro bi dross no wo sabi na wo tua bi so te ase obi wa na no de na kraboa de ni mu ye owo ye dadafo obnani ate bi ti za zanta na se ya na kraboa de ni mu ye owo tama me na kraboa de ni mu ye de owo opramire obedada na no de owo bia wo dada wo wia no pu ne poison na ye den ama enti obi bia te se wo wa kraboa eye dof wo wa kraboa eye odwan no enkofa aboa wo adamfo bi wo ho no mo okita owo spirit enti waba wakwan mu no obedada wo obetie wo nsem owia wagina so de asel enti eni yesua de amen ene yesua de pa wo huhunu sa ne ma ne wabrabo mu a maame otis obebre ade papa bi eni ho ebeba wakwan mu obi wo na kraboa ya chichide go slow enti no wabrabo na wo bo no baabia wo gina na kwa na wo gina obi wo na kraboa eyusukraman na senkrofo no makraboa yesukraman wo ye dangerous senkrofo no makraboa yesukraman no wo ye dangerous maamie wo ya baabia do ba ko gina no de on fa susu no eno no obeya kire afi hu adwiriw because asumasi wampa asumasi obenten ensusu mankai da bi se wo de boni bedi me ade atumesu asema wo de atumesu ma ensusu se obetimi ayesa se nkrofo no o makrabo yesukina man onyawa wotete wonam mo amunim sukina man no yi bi a kirem maami ma wani mere mo amunim sukina man no ene me pese me yisukina man ye den e kirem abrabo na ye bo maami wa ma wani ya na wa obi de ses beda na onan aya hwe nkrofo a wo be mo ma bemben wo yi wai me se hwe nkrofo a wo be ma ma bemben wo yi e kan okora kirem me se experience is the best teacher so dia se nkrofo bi wo hono mo a wo mo nye wo makrabo akita wo ye ka sukina man ya
awu sukraman awu de omo ya abo ano dura na dua sei ne nkrofo bi yawo wumu yewu na soso ne yetete wonam wumu yewu na soso ne yetete wonam wumu yewu hwede omo ya abo ayi we ne fam sukraman no onfa sansusu no baby odu be gina no wodo wompe ye won krofo bi wo o makraboa e sukraman awu aboa ni mu ye o hwesta ya wo mo ye no aboa ni mu ye o hwesta ya wo mo ye no wo mo tetene nam wo animu no so enti se wakraboa ne sa aboa we ya ukofa obi na ukofa obi adamfo ne na kraboa eye aboa sukraman ya maame anikan so no bewe omo no ento nipa bia na ne word prophet mediaba onipa bia no ejese uhunu wakraboa woda umu onipa bia da no ejese uhunu wakraboa a woda umu wonhu wakraboa woda umu a ema woni ema sen obi bewo ebi a wo ye dofu akofa sukraman ya damfo odi ase obi a wo ye dofu o ya abro no ma no akofa sa emwa we adamfo ado munya otwe gaga ne omo ye no abo ani mu ye o ne so ya te na basa ma me dura na dwe bi ase ne ye wo edura na dwa wada no se no bonefo ne be sinsan wo me wo mu ye o ne so tu tawo part afiri wo ho oni afa otiase awuo no abo ani mu ye o style yetete abo ne nam ono kasa da ho ehwe ya te na basa na te na basa atete ne sere na kana koma hye enti abrabo mu no etese uhunu wakraboa na woda umu etese uhunu wakraboa woda umu enti efiri na ekọ no ye beye nyame yadom a from next week ekọ no etese ye hwe obia na kraboa a edanimu uhunu wakraboa da umu a emane makoyie mawo ema wo ne ma yejie ani dura na dwo obonefo ne yew anadwo de suuma wada no anadwo de suuma wada no se na baifo ne yewo se no monefo ne yewo hwe ade omo yaboa yi hwe se omo yaboa yi aboyi atete ne sire nyina afiri ne ho ena boa no ye den eda ho se na odamfo a wo fa no ade na de wa wiewie wa sunsan wa basa nyinara ami wiase yehuo yamma ninna ho sadi aboa bi di aboa bi nam no saa na nipa bi no so wi nipa nam aso otiri mu saa sadi aboa bi nya ne nyonko aboa once pa no onwe ne nam no saa na nipa bi no mu nya wa once pa wod ami on kase watu nsu amana no mu on kai da on kai se mere mu ye din se ka wa hia ka bibi to no so on kai sei ne nipa bi no motie ame wo dwen papa no wadwen bone wate ka ne kora kire wo so dwen papa hwe de ye wotwen atwe jankawe de ye no hwede mo na ye no hwede mo na chade nam omu yo he's still alive hwede mo na chade nam enkrofo na sukraman o makrabo ye sukraman no omu ni mercy o oni timma oni ahumobro oni nkaye enti sa enkrofo yi wo ye o mo papa ade papa ben ne beba wakwan ade papa ben ene beba wakwan epacho abi etro na kan ne enko edifo ehwe Biblia Ecclesiastes chapter 3 verse 19 no wose na nipa ma hyebre ne mo hyebre se wose enipa ma hyebre sa ene emo hyebre ye den ese
na shabre kro na da ho ma won yes enti obi bia wakra boa eye aboa onipa bia no okra no ya boa onipa bia na ese uhuru okra no aboa ye den ekita no osina shabre kro na da ho ma won se di oyi wuo tie no saa nso na oyi wuo nso tie na honhom ba ko na ewo wo nyina mu ha ni asem no ati abisa wasi eno ni asem no wasi honhom ba ko ne ewo mu nyina emu nipa ne moa enti wo bitimi hunu wakraboa na wakotɔ aboa no na odi tiwu nsamone because ye honhom ba ko woni aboa de kitakra ba ko enu nti no esese hunu wakraboa hunu wakraboa maami hunu wakraboa ekitawa eni amatimi yadan ekoyiye yadan emawo to nipa biara no esu hu akraboa yadan ekita because no akraboa no woni okra eye baako ento bibitimi ehunu akraboa eduachi so nipa yi ebi akraboa sei enidi nachi ma me nkoto saa aboa no na me mfandi ne nsemone ma me nkoto saa aboa no mfanse no esenti se eye wakraboa ne nti no obi koto na ode sewa ma me ebeye yie na ansa na program yi be kwa wie me kire wade a wo be ya obi ntimi ensori ntia ewo wakraboa ne so me patoma bebisi wanti honi yo start kan ne wo choro Ecclesiastes chapter 3 verse 19 wasi na nipa ma hyebre ne mo hyebre se wasi enipa ma hyebre ene emoa hyebre yeden ese because won krabia ne aboa nkrabia ye baako pe asina hyebre kro ne da ho ma won wasi hyebre kro ne da ho ma ye ne mmoa ami ma woni na wache kan no kora kira wo ya ka protection na eyi no bra ne hahama obi ntimi mfa aboa enye protection ma adije oyi we firi musuom ena obetimi di aboa ye den aye protection na me yadma me wia me kire saade ne nne wa hu si yes bibi wo baabi kan ne enko o ti sadie oyi wo tie no sanso na oyi wo nso tie o ti sadie oyi wo tie no sanso na oyi wo etie enti wudi agoro ade eye wakraboa no obi befa no dia wano ama wankasa wawe ne wawe okra na me yema yeni na wo hwe ene yesu yade fere wo bi no mfro bi se the word of prophet gidi no for yesiedu asiedu kwatwo nipa chene ho ase a wompe age wo ba bekan yen wo fori amanfo yedu amanfo na ye kai anom Gideon enkrante ni frenu ankasa yesi wo mfa mfiri soro ama wa wontime nye ene ye kire emmoa enipa ye wuli titu emmoa ye kra eyaboa okra no da yimu no oyaboa okra no a wo da yimu no oyaboa enu ntine nyame se oye dudemu jata kan yenkwe wose na honhom ba ko na wo ma wo nyina wose honhom ba ko na wo ntine eye ba ko pe eye ade ba ko se eye kando ya eye kando yi enti wakraboa eye odwan no bi to odwan ni wo kuno no or the yen yema ma wo wi a wa wi okra ka no kora kire wo ema yeni na wo papa ese adukura obi num nyankwa no obi num awu ka ne yanko di for ma me ya se wo be si de hu sa sumasi ana yonko ade ne ho abebata me akrabo ase ne woni mu question ma me yes ma me ya o question no e se wo hunu de wo de ne ye first yes enti wo hunu eno na me di ka kire se onipa oye owo esuda ni mu no oye odadaafo ne ye akra ma hu sa ne ye ma hu se ne krabo ati even agrada akra ne ye ma hu se ne krabo ayo owo eno anu no simple yes ne uni sunsun ko unu se onipa yi ne ye te se wowo aturo ahyede ma
obi bia na kraboa ye owo nanu ye de oyo dadafo obe dada wo nanu ye mienu he ade kita obe dada wachi ade na firi wo nsem oni tema oni ehumobro wo ye soso na wakaw sanu owo ye den etie wo ye to no twa da pa no obekawo no wo aye de bia meka oma owo honhom ti omumu no obedi wo nsamone wodi wo nsamone na wie no onya ahumobro ema wo obesa ba be di watem e kana kwara kire wo ni kire se wo no wo yo dadafo so tiasie entobi wo no mu a na kraboa eyowo no okoji beyie ka ho a maame no mercy for the cripos makalanta tue no mercy because na krab ne kra na boa yowo ene wasa akoji beyie tu asa beta ye kire wodi brosko to fie wo ni pekinada ni tu ye ne obi o si mama we die ni muodin ne kra na de ni mu ne yowo ene wasa akoje kakra san ye den tie fe ne tip atiepo no ene ya tiepo ne kakra ye den asan ka ho no mess enjin sanye ma onu be hu so oni pei wo yo dadafo oni ehumobro hwe nkofo no ya zan no wonya ehumobro ma me eye taku eye sempo akwa wo be gie fi wonsem obechinchi mo nsa che lo le fefe wonsem wo de nsapan ne be kufie kana kwacho no nipa no ankasa na esu na eti ni mu no eye owo wo yo esu poison obe cows si yen oba wakwan mu soso a eye anode obia na no ye de no de wonni kura wo se wo de wonni kura na wo se wo oyo dadafo se de obe gine de me nim sofo bi wo na owo no tini mu oyo because ko be dada wo no be dati si yen wo ko be dada wo no be dati si yen obe kase meyesi ya ma wani be ba hoso memma wutumi meyesi ya ma wani be ba hoso no na wada free wonu de wie soso a no akaw wo bru nuaka wo se wo ko kasem we kire wo mekun wo kasem we kire we mefro bi ma na be botuo wo ka we sem kire we meyo sei wo yo dadafo woni bibia wo de be ma wo enu kire bible se ye ma yeni na ho te se aboa wo ade na wo ye nani da ho oyo nitifo nani ate enti sanye ma no be hunu se oni pai na kraboa ya boa wen choti ase eno bi wo no ma oyefin efin kafin no oye pete de bia wa ye bola efi pacha we konkonsa omo me ye konkonsa fo no ye kwa no bi okay kwa no bi omo yes omo no me ye konkonsa de bia wa kwa akonkonsa fo no omo kraboa ye kwa no bi ne kra na de no onipa bi o ye konkonsa ni onya mre ma ne ho de bia gise konkonsa na kraboa no ye kwa no bi o sa rubber bag be fie odi atie won sa rubber bag be fie onipa bia wo ye ofin won pedware ye ba lock ni watuni de amo niema tuse prokop ne kraboa na de ni mu no eye pete o pete bola so no ote bola so no odidie ento bibia ne akraboa woni ya wo be ye no e kire waboa wo dai wo mu okay na omo makrabo ye odwan ne de ade bia kita no adane manipa ade bia kita no adane manipa aduane mpo na wo de no ye afi nanum no de amanipa di se nkrofo no mo makrabo ye odwan ana konkonsafo no akonkonsa company limited fo no o makrabo ye kwa no bi kwa no bi wo so kwa no bi ye kwa no bi ye kwa no bi ye kwa no bi wo so
Woman no makrabuan eye kwakwa no bi because woman no aboa eye omokra ne ye kwakwa no bi ntini agye nkonkon sa womo te sa bola so ne ma de bafie kwa da bia wo kwan da bia wo kwan na obi ye kwakwa no bi ebia anuafo no se munua baako ye kwakwa no bi ewo mu a wo kekeka mutibom eno ko ka we chire we adeche no ka we a chire we eno ka we chire we adeche no ka we a chire we because no ne honhom na chini mu eye kwakwa no bi honhom kwakwa no bi ede honhom ne honhom no eye kwakwa no bi de honhom so ti atie ni honhom ne kwakwa no bi honhom entene no ofre we a ade a we beka no na we adan no ade a we beka no na we wadan no no wa create confusion atom ntem no osere gbagba spirit na tini mu no eye kwakwa no bi spirit to keke ni pleti bom nitimi ti kwakwa no bi ni ye gai ene sa ankrofo no wa upa se ni dwase den obedi sika no wo pa tofie ma ne ntena mu uti anye yi abehu no aton fie no eno mom ye kwakwa no bi fo na bia obabubuo oni sika buame akosi ya ade ada komi de afew akosi ya jaya sere mini bi ne obi wo no mu akwa jaya sere no was mini bi ne uni bi akowu so yasiye kowu uni bia no akowu so yasiye entino ya won krofo bi wo honom a wo makrabo na da omumu no enya krabo papa ento mu di nipa nsamonen wo mu bedi wo nsamonen obi wa na krabo ye jata benam awowe eye nipa nam enam owe ye onu ankasam ne mwa ne nam enchi obi onu mana obi ana krabo ya chechede na abetale ho wanu ava bi na abetale ho wasa abetale ho no o twetwere ho ne yema gu fam no o twetwere ho ne yema egu fam bu ho ane de ye nwa to ti ase obi wa ne de ye nwa enchi oni pepia no o kra no de mu no oyaboa kan enko ose na honhom krora na ene eti wo mu nyina mu ose na ade nyina akọfa ako ade biara efiri dotie mu wose ade biara ye de efiri notie mu na ade nyina asan kọ dotie mu ade nyina asan kọ notie mu na hwan no onim nipa ma honhom se eforo kwa osoro sa ene mu honhom se esane kwa asase ase o se hwan nanim hey mami me wadi na wati na bibi wo baabi bibi ni baabi anka woda anka wo prono nyade abeye dai obetum to yate me si bibi ni baabi anka woda wo prono mami we kura hu se bibi wo baabi mami we me fa nchewe hunu si bibi kwa no before now kwa no before now said omotie we kwa no before now kwa no before now kwa no before sa wa title atinku oni ku baparo ta was good so ba ho be wasuma si wasuma owu obi wu wasuma owu obi wu wasuma owu obi wu wasuma obi ewu sa wudi aguro beku ochi musika
asoma si wu anya pekechi tuto to bi agu oswa sekuro pon bra ho ufiri wa no ahye ho de no apani amadware wa sekuro pon waso ba wa sekuro pon no ye champion wo ho sa ya no amafia wo ke ofa ho ben wasoma wu wasoma si wu onsoma wo bia nti wose wasakuro pon wo penahwa bra ho baba ju ticket ni kwasa maado di for mame adwa se wa se obi betimi anya akraboa eyetu ya ebitimi nya kraboa ebirum nkraboa ye mienu ya wa kraboa mienu baako ene miensa ba yini nan ye wo mienu baako miensa entobi wo no na kraboa wo use no ene senkrofo no mo dane o dane senkrofo no ebi ye calm ebi so ye rough obi bia na kraboa ye mienu no owo suban mienu okay dane okay obe hu se ne wo srade eche wa mu na wasesa yes omo makraboa ye mienu no omo dane uhune the same dabi omo makraboa ye mienu miensa no omo dane eno be hu no yombo adeche no hu no oluma adeche no hu no sei na kraboa na de ni mu no emo na gu ni mu no omo nya baako enti no hu no nipa the same da enti no different mi ka se nipa de hu ni suban hu ni nipa ban a oye yes yetimi ka sa yes onipa bu hu ni nipa ban a oye ne muwa na da ni mu no oni aboa baako yes enti no so ya de ye den ewo ho kan ye nkwan Ose na ade nyina akwa ako ose ade nyina afa ekofa ako ade bia afiri dotie mu ade bia afiri notie mu na ade nyina besa akwa dotie mu ma me utie wose ade bia afiri notie mu na ade nyina besa ye den akọ notie mu na hwan no onim nipa ma honhom se eforo kwosoro yes ane mo honhom se esane kwa asase na mehunu se adepa biara ni hoje se onipa ani age ane ni nnwuma mu sa na enene ne chafa na hwan no ode bema na wabehwe de ebebe akire no radi asem ni so ahu enti ye ne mmoa ekra eye baako kana kura kira wo obia wakraboa obia okra no da mu no yaboa okra no da mu no yaboa enti se okraboa no enye den a eni mani panyaw onyafuo nyaw na wosefo asoso asew na woserefo aye da bia meka so onyafuo nyaw a na wosefo so asew na woserefo aye den aserew onyafuo nyaw a na wosefo asew na woserefo so aye den aserew da bia wo bompa ya ka chiru ade se odoma nkoma e ma onyafuo nyame o na ma oserefo nsreme onipa bia wo hwehwe wani mu guase no odoma nkoma ngu nani mase ntobi bia wa kraboa enti mesrawo kwa bisa ni ko bisa wa kraboa hwehwe sunsum pe onipa wa kodade wo sunsum mu na won chirawo aboa yeden okita aleso poku adu odifo so obi betimi asese obi akrabo adiama obi ai wa mosesanda no de obetesa wo krabo adiama no enu tefo from enkabrechi abayifo na edisi edwuma no abayifo bayi ya ka bayi ya yanka eye ase wa bayi na Ghana fo bayi de yense no toti ase ya ka bayi ya ayese wa bayi nti na nyo bia wo hu na de ntimi se wa benyi obi wa wo yo bayifu kana kora kire asofo bebere wo ho ba wo ya bayifu kana kora kire wo yire bayiye ne wo won so ti dura na djoa no nu fiefu akoka bom aye ba ko no makoye negotiation no kolabo no kuti ya wabrabo aso bebere ya bayifu tu wa wanu ama wani aye den ada ho o ti ase ma wani na wo prie twafu bi wo hono mu a wo kwa wanu fie bayi e ba akoye ba ako ufie bayi no woni ne ba ako ade eye wo no
one na ba akoye baako no mo hyade ni mu kena wo hye mu kena ti ma wani nya den ena ho enti no bayiye ti mechichire onkrabia otimi se ma karaboa no obu a wakaraboa ekita na ya boa papa but ni atesa no ayese bia wakaraboa ye ponko ni ama okraman anase ni ama wayi akura ekura obu a na karaboa ye kura nti se enkofo bi ho na no fia ti so fiam omo makaraboa ye kura no ubeka se mami wa ba wi wa wonhu da ekura fie tibinu makaraboa ye kura binu makaraboa ya apotro bua wakaraboa ye odwan ni asesa ni ama wa apotro na wo hwiri wa brabom be hwiri ana akoto anwam akoto nsu achiem entino obia ne na karaboa ye den ekita no nti yesi enipa ma ene emoa ekra esese wo question bi anwumre ya obetimi de wo question aye den aba question bia wo no obetimi e de aba ne answer ma kama if ma me adwo ase wa se said yesi nipa bia wa ewo na kraboa ewo advantages ewo mu ana te se ewo nsunsan so papa bi ewo ya ewo nsunsan so papa e depend akraboa na da wo mu no e depend akraboa na da wo mu no ehwo ne kire se enu nti na obi wo ho no mu a obeka se onipa we di obada ben osimu da ben da bi na krabo okita no otumrika ponko na krabo okita no e bi okita odwanya krabo a eniema bi koyi ama no osimu a de bi a wohwere ne nsaka na krabo ni dibua no ba wo krabo a enwa no wotene apotro no o hwirihwiri atechede no wo wiawia so tiasie wa krabo a wo no ni brenti no wani briante enti wo de wonhwa wo de so nye omo makraboa ye owo no wo nkoso wa brabomu da because ne da bia nani ekosa wo bi die da bia nani kobiri wo bi wo hwede wa ye yie no de ho akobata na kosori etia no enti se nkurofo no aya asofo bebre nkwala de omo ye owo chodi atiem ani bre ya bia no person no be dikan enu nti no obi bia na kraboa eye owo no maami e wonkoso da because no onya emre mane ho wono ne mre no ye ne odinani ikosesa manfo wonani ko chinchensi omo ma ye yie ba wono de onya time onya dai e mane ho no nche nipa no okita wo tumi e no mo mu kita wo no sikase wo mu nyada obi anfa the question na o question bia fabra o question bia obi anfa the question nya den emra enti no wo bia onipa bia wo wakraboa enti ya wade a ye beye se wakraboa no se ya asesa na ya wade a ye choti ase enti no bi wo no mu abre na bi nyina se so hu wakraboa no protect saade no one protect side na okoka obi a oye sunsum nipa otimi koto wakraboa ne de diwu nsamone timi de se wabrabo timi se wo niema nyinara enchine onipa bia no ewo akraboa a odinachi onipa bia no enu nchina bri nyinara you have to get a spiritual father and I will follow be spiritual father feni papa wo ye sunsun nipa no wafa na ja and the moto so amofa so will be found as a spiritual son and a spiritual daughter no mo so dey atia no you have to be very careful because nipa no the moment obe commit no so wafa as a spiritual son and a spiritual daughter no wo kra unipa due nyina ababa be hye ne nsa edro na dwo no na ehwe okra so se de boni bi nyeden enkan hwe dan ne Moses se nyame kasa Israel for se Moses say kona kotie be ka kire yen na yentimi mfa prada nkasa you need a spiritual father Israel for se nka wo man hia Moses a enka wo ntimi nuru am final destination mami abrabo na ye ebo no is a full of spirit se wan hia nyame sunsum bia wan hia obi adom wo ne so mami krazo ho na ede wa kosi no ehwa ne usi Adams no kwa twere mpaase obi wo no besunda ye ni wo hye school atale no ye do akose class 1 Adams no da be no wo be twere Adams na wie university ansa no abaye adwuma tani ma bi wo no wo ni di sunsum agya
obechiro fa we kotoa fa we yesen ye we sen ye we sen ye we sen na enema ntimi nyeden endane ma ami adwa se wa se uhu dia na se wo mpa obetimi asesa no ya wade a betimi asesa no eye life chameleon aboa chameleon adane ntoma adane ntoma wo chameleon ho no fabra me nchiro made o sunsum chameleon se uhunu de ne ompa obi wo honom a na enye wakraboa no na efie akayidafoin wasekropon obi obehunu de no na wompe na ebia wasekropon fue na asesa no obi wa wo de no be na wompe na ebia enkrofue na asesa na ma we entino obi wo hono na krabo nie ena obi bia na obi hunu odia ebia wode ne yasesa na ma wo no ade we ne yede dane ne back we eye chameleon aboa we ni nyame bo ne nseche we se ono no otimi dane aboa bia a wo wiase saa no no nyame bo no na wo pe aboa oye ebisa ntam a aboa we enti odwan betime twalo lokwam ka abebo no chameleon betwalo lokwam ka mo ne da because no o twa kwam a ode ne nsa we no esa note na wabisa how many hours ansa ne ka aba na ode ne nsa benkum asa how many hours ansa ne ka aba o kabo mu a na hours no enoso a na watwen na wasanya bisa enti aboa we na ma bibi nkan nyame aboa we nseche we say ade bia wode ne nsa beka no it's like a magnet e ka kire no adeko no eye se dua mpo no obeforo a e kire ne dua no ade a eye ansa na waforo enu nti ni aboa we no ohunu wa atale e hye wo no na wadane watale no because wadane te se wo a untimi nyane foko enti aboa we no wono no wadane aboa bia bi enti se yehu akraboa no ni akraboa no ompa enya ebia na eya apotoro de wonye akechede to no onye enti no ye pe aboa we life de onwu ye no life one no eno ne ye de be yesunsum ne ye ma ye den amawo ye de adane saade no eno te na bre nyinara no me se pe wo bi a wakwada wo sunsum na won kira wo niema na niema ntimi nye den entane ma ho so ti ase pe obi a wakwada wo sunsum na won kira wo niema na niema ntimi nye den entane ma ho abrabo na ye bo no enye kwasa Mr. Les opoku adu wasese agyewo de no afiri wo nsem a ede na wo beye esade anya ne back ya eno na maka kire wo no se obi wa wo mutime gye wakraboa no ena wakraboa no ogye a o replace no onye ne saa akwawo obayifo obeye wade a otode a odi be replace no se wo ogye wani monyam a wagye wani monyam no de ba lock abe replace ni monyam na man abayifo no eye exchange ayese bia wahye oil sin na abayifo abeje ogye a ode bibi babisi ano kwan obayifo enje wade enko free sale ayese wagye waware no de ba lock ama wagye usika no ato ahokyere sunsun de atoso eno ne ma omunyuma ne timi wie paya no because ode bibi ko eno de akosese bibi eno gina da bia meka sunsun dwuma yenya ne kwa sunsun dwuma yenya ne tara eye exchange negotiation mami wey na mesoso me ma wey yes Donaton ento bayifo agi ade afiri ho a odi bibi yeden e replace saade ne yeden ema
sana sunsum nneɛma no yɛ den etie adeɛ bia na bayi ebegye afiri wo hɔnom no ɔde biribi replace yɛ den ɛma wo ɔngene just normal like that ɔde biribi be replace yɛ den ama wo ɔde biribi bɛhyɛ hɔ ayɛ den ama wo ɛno nti yɛsi nyame woyi biribi papa bi firi hɔ ɔde biribi papa bi ayɛ den ahyɛ hɔ ama wo saa na bayi ɔmo yɛ no tɔde asenka bɛyɛ nka nye bɛyie enti no sɛ obi agye wadeɛ no maame adeɛ wini ɛna sunsum no so obi asesa makraboa na adeɛ we ne yɛde bɛdane adeɛ na yɛde ama wo but a life one not dead one we wawu ba life one no ɛno ne yɛde bɛyɛ saa adeɛ na ma wo ne yɛde adane wanyɛ ne saa ɛnyɛ deɛ ɛbɛyɛ yie enti no enipa ma ɛne ɛmoa ɛkra asesɛ obi a wɔna kraboa a wodi n'akyi eti yɛsɛ sɛ wohunu wo deɛ wohunu wa kraboa a wodi w'akyi wotumi yɛtu ho anamɔn ɛnyɛ a watu ho anamɔn ɛntena faako wotena faako a wɔsɛ kuropɔnfoɔ ne wɔ hɔ wɔmode wo sekan ebi dwa nanka abusua yɛbrɛ no ayɛbrɛ yɛdi adwen dakyi a yɛbɛhwe asuo fra wo ɔdoma nkoma nhyira wo na basa yi adom nyame a wɔde na basa ma Moses eyi ɛdɔm kɛseɛ ɛsrem sie gyata nyame ɔwɛmfoɔ no ɔmoa tumi bi ɛbɛsɔre wɔ wo so no ɔdoma nkoma nsɔre ntia sɛ tumi no ma w'ani nna hɔ wate ma w'ani nna hɔ biribi wɔ baabi biribi ni baabi anka yɛda nka yɛntu yɛponom ewiase na yɛnam hɔ no ewiase nyɛ trarasa hu wiase sɛ wiase yɛ fitaa maame sɛ wo wani a ayɛ adakoro bi ka kyerɛ Awurade sɛ wɔmbie w'ani na wohunu deɛ ɛrekɔ so ɛwɔ sunsum mu ɛmfa wo sunsum sɛm ɛni akora wate wode wo sunsum sɛm di akora a akoro bɛdi wo ɛmfa wo sunsum sɛm ɛni akora da biara da wode wo sunsum sɛm di akora a ɔdɔ akoro bɛdi wo ma w'ani nna hɔ osese obi ehunu na kraboa di n'akyi wakraboa na yɛbaako ɛyɛ mienu ɛhi fasa na spirit di ɛhi fasa na soul di ɛhi fasa na body di maame wayɛ sɛ nneɛma no nyinaa ma w'ani nna hɔ wate na wiase no wama w'ani ayɛ da bia meka obi bia na kraboa yɛ kura woma ne sika no wahye sika kɔ na kraboa no ɔwe adeɛ ɔsɛe adeɛ nti obi wɔ hɔ no mu a ɔnyɛ bayifuo but akraboa na da ne mu no ɛyɛ kura akraboa nti wotam sika de mana na wo nneɛma sɛn obi wɔ hɔ no mu a wotam sika de mana na wo nneɛma sɛn obi bia yɛ basa na akraboa na da ne mu no yɛ kura obi wɔ hɔ no ma wo ne di nkɔmmɔ na wɔte wo nkɔmmɔ pɛ na wo nneɛma nyinaa sɛn ɛgyina akraboa na yɛ den ɛda ne mu no ma w'ani nna hɔ nneɛma ntimi nnane ma wo tɔmɔ makraboa yɛ akura no ɛmfa wo sika nkɔhyɛ ne nsa wate na obɛgu w'adwuma no ama wo ɔbɛhye no ama wo follow Warrior Prophet na subscribe yɛ page no na yɛyɛ akɔtɔkora wode yɛ nam a wakɔtɔkora nka soro da biara da ɔdɔma nkoma nhyira bibiaa no ntoto bibiaa na mo nsi yie nyame yɛ adom a from Ochina going omo follow your page na ache no ye ma wo mo Metatron product inintino wo a ye be non metiu no na ama se wa so eka ho brada no mo nyina eka ho papa akwasi ho te sen papa akwasi GH Awurade nkyira no tutu anam ensi intino nipa bia wakraboa nipa bia no wakraboa ntobi wo hono mu a onipa no adwuma kakra bi na oya na onye sika na kraboa na eboa no na kraboa na eboa no etwe niema bre no twe nhira bre no huna kraboa na kita won akraboa na kita won hunu na de niema papa ye den abre won choti ase hunu na de niema papa ye den abre won hunu a de niema papa be ye den ebebre won unnim wakraboa ekitawo unnim wakraboa ekitawo no ebe de ne niam akoso ama ebi ko ba ne ama akwa no bi
kwa no bi a wo fra bi si a wo de nwere agu ni kom nti na krabo ne kita wo no so ma wani yeden eda ho ma wani da ho tutu anamo ma susu niema ne hu nyam wo ye niebe ma menyi bibia abrofo oh mami we mon hwa ba ko sa aji abrofo no yes wo munye sunsumu niema no wo munye sunsumu niema me bibi a kire wo ye wa abrofo mo ya bayifuo wo ho ya wa abrofo a wo mo ya bayifuo wo mo de ye Descântat vom descânta toate spiritele le vom îndepărta și pe apă le vom da. The most powerful witch from our Sabbath is our mom, Mihaela Mincă. We follow her and together we are the most powerful Sabbath of witches. Our power is known at the international level. Toate energiile negative le-am îndepărtat. We done a spell for Donald Trump and we poured a curse on him. Today we prepare for you a special ritual in our altar, to the lake, and also in the forest. Ne-am adunat în pădurea magică unde ne vom aduna puterile. Bună ziua și bine ați venit la cea mai puternică. Ne di wa sekroponfo na chi na e wo de enji hwi enni na wani beba ho so no na wo da mo kire na be wo si mi hunu yanka na so na ye den akechire ma wani na wate na brabo na ye bo no enye trara asa o amanfo eye niema wo sunsum ne so mo ma me kan kire wo da tina ho amanfo eye niema wo sunsum omo ma me kan kire wo da abrofo no omo ye niema enu ntiro mu kuro no akoso no ye Ghana fo no ye de adane bayie wo sakuro pon ne ebu atopa hye onyame wadom ye niema nyina hu na still now no we are mental slavery said the Bob Marley kan ye no so now ye was slavery aye ko dan abrofo jiwo mosika ye ko ye lala sumila asrandi free empanifo won so na abepem nkwala aso okoto nwa no ma ti Ghana ni bia e yasre free empanifo so no yasre sire ne masa because okoto wo wen onwa no ma from empanifie so ene yasre se from Kwame Nkrumah mere so ene yasre sire ne masa bepem ene Kwame Nkrumah meresu ene yasresere niema sa abepem ene enti wodo yima wani na abrofo no so mo ye niema o mo ye rituals tina ho ne da ne was ofi abayifuo nku hwate da no ofi abayifuo da na obi mfa nkwadiro so nkose wa brabo de Ghana fo ye nimu ne ni bre wo tan twetwe na ntin ene nkwase yasem eno pen ye nim ne nwie ekoso ma me nko ba me hwe on de mo ba ye no mo abrofo mo ba ye ye fe kedo mo bayi no mo ye Ghana ni na ekoyira ka wa woro ne dross amotam wuhu na be dwane bidi a wa bon animu enya de ketwa esu bayi kukuo wo kwa wi ni panam hwa abrofo yi mo bayi kura ayefe abrofo yi bayi ayefe min ba me Eu sunt Mihaela Mincă și vă poftesc în casa mea magică. Enjoy affordable rides every day with Yango. Abrofo ebeyi we say abrofo ebeyi kura yefe Ghana ni beyi wakwa efe ne tu ekod ni esi ni nwia banum wo tu akose wo bi awade ye wa America wo tu akose wo bi aduma wo de kaka motobi ko so obi anim enno ne Ghana fo ye beyi no ye den ye fra be fo ya kodila animu bi o
Gano ni Ghana for ye bayi and yen say a dear, walk obo be dam. Will be to Kwan Crano, to ordinary quadro so see a money dam normal matching a fee. Ghana for ye bayi no, ye bayi and pad pack, ye benuntin ye kuru yatatia pan some we somewhat cannot tell ya will be a left and right here. Be a Ghana, ye won some Jim 2 alcohol heaven. Ghana in a yetino, a ye won some Jim, and 2 alcohol heaven. Ghana no ye bonzam jim 2 alcohol heaven ye baye ye mfa ye baye nya de pa ye de baye se niema hwabrofo ye mo baye a mo yire so mo baye a mo yire we Ghana ni baye a awro ne dross won shetare ade gebidi asra ne ho ekita dade akuma wo kodwo biti kita kuma kita kukuo wo koyi obi awode de akɔhye pum eno ne Ghana fo ebe yi etie won mo fanya de panta yenkoto yare ne yefa nkoto ye nua so yenkoto we ne yefa nkoto ye nua so Ghana ni wonye beye no de se wono ankasa ba wo de se wankasa wo ba no da ache no be ne sia podwe edi wo se wankasa wo ba no obu a wonye beye no wo de se wono ankasa ne ba wo de ato ayi wa ton sanom de ato ne ba so bi wo hono a da wo benye sika sada no be hu burukio so kwan yenku ni asew wo wa yenku ni asew ni aye wa petechi gongo yenku ni asew ene ne Ghana ni yete Ghana ni nua Ghana ni be kwa buruchire mi nua ne beche se mi nua me ba ye nche yo mi nyikrata Ghana ni yete adwen boni ani adwen binti no no akọwo ni nua ne ho akire kwasi buru ni se kwasi buru ni enyi nedi nyame betua mo ka hu mo amudi amanfo boni amanfo ye mo papa na mo de boni etuo mo ka no mo bebra nsa ne mawu mo bebre wo bre na mane empa mo so da mese wo bre eni amane kukuruhwi ase eni efom bo empa mo so da ebi be kama ma bia kamo ne mo ma ne masefo hwe di fama me adwo se wa se ebetimi aba se akrabo ani bi enhia da bi o munhia enti wo kọ ware a se wo hwe okuru na kraboa na wo soso hwe waboa odawu mu o munhia aware na se da bia ye ntokwa mwani nhia da because ma kraboa no o munhia ba ko kire ba ko we ayese wa kraboa yo akra no akọwale akura so ti ase ayese wa kraboa no yo wo be ma no yo akra no akọwale akura enti no sa kraboa no o munhia Ghana for Monsesa abayifo mimmu nyina good evening Ghana for abayifo se mu tie mi anadwin mimmu nyina good evening mimmu nyina so good morning baby bia mo wo bia mo de nipa be ya mamo no mo mpe de obeboa mo atoma mu adi no won ni dura na dura mo de kwa abayifo camp ko se no Ghana for abayifo mo nsakra bate anadwin se mu tie mi mo nsakra mo fankoma mo hemane mo hene ne bayi bonsam ne bayi hemano baby bia mu tie mi bia mo nsakra Ghana fo abayifo se bi wa parliament se bi wa police station ye cause your police ni bayifo a wasem kodi ni ho na mo a nkwasa sem ko do bedi bayi obi atime yire president bet ma your bayifo chairman bet ma your bayifo MP bet ma your bayifo doctor bet ma your bayifo ye wo abayifo nurses bi wo hwa ma mo yare koda hwa ma adura wo de be ma wo no adura se wo di tua na ye de ma wanom hwe ma wani na wo abayifo no se mu tie mi na nadua afa ekura mpo de ya brem wate ya brem ne mo do haw bebrebe ni amane bebrebe ni wo ba lock bebrebe no ma no so de wate ya bibi wo baabi bibi ni baabi anka ye da anka ye nto ye ponom odoma kwan shiro bibi ano to bibi ana mo nsiye me ne brada ne first lady ne de sunsum ensemi ebremo yakra mo esi di adwen de chia e be hwe asu afra of pani me that no kodom
wontutu anam wonsi ye wate omo a ofa mfiri adom nko adom enhyira nko enhyira mu tumi bi obesode ati bia odom nko ntome no ena na dwe die maami o koda bompa ye wate fa okra na o makra enu adehimo gyenim ne ka kiro odom nko ase wona ni jata no omra megina wo kwan no na abua bi ba wo bi dare ne ho aboa se wo ba be kyere wa wi ajataburu wa na kye no Ewurade enhyira adwuma bia wo ye bia no odom nko enton Come on.